Koto didi mia. Nebojwe. Okoto didi mia. Nebojwe. Okoto didi mia. Na wo uransium. Okoto didi mia. Na wo uransium. No uransium. Uransium. Yama kwa ba edoba PAMBY TV eso nyansapo dwumadi enene yesi asikrom a ye bisa manfo adwenkyere na ene ye pese oto abeso emayen okoto didimia na wato aso ede amame eno ane se oba subscribe ewo YouTube PAMBY TV na afenso Facebook PAMBY TV TikTok PAMBY 90 share na for so nya bi enhwe na ja o comment section honum to abeno so mame comment section honum na yenkikan ma meka wo se Sparklo Beauty na aso yasene skincare product eno so eboa wede no eno ane se oba search Sparklo Beauty www.sparklobeauty.com and say oba fa number no ewo phone no so screen so wonum na won so dey afro mo baby bia obia no ye be delivery no e dey amasan so na launch African so no wasi weekends papa yenkwaji yeni na yanjojo ye ho ewo honum location no e na wo screen so no eno an so oba fa na afen so ahwe o machira kwan na o matimi aboabo me ka me hwen na yenje amanfo adwenkyere emfamfa ebe humidin e dey oba pa fia afriye nyansapo Kyere wadwen. ene wo to ebe yi so amame okoto didi mia. Nebojwe. Okoto didi mia. Nebojwe. Okoto didi mia ne bodwe. Achwane. Sa na ebe ne tie wo. Okay. Nyansapo Kyere wadwen. eno anona. Nyansapo Kyere wadwen. ene me pesa oto a ebe yi so mame. Okoto didi mia. Na wo uransium. Okoto didi mia. Na wo uransium. No uransium. Uransium. Nyansapo Kyere wadwen. ye dase. Nyansapo ene ye pesa oto a ebe yi so maye. Okoto didi mia. Okoto didi mia. Ya konsele. Sa na ebe ne tie wo. Nyansapo Kyere wadwen. ene me pesa oto a ebe no so mame. Okoto didi mia. Na ya pontreni ya. Okoto didi mia. Na ya pontreni ya. Na ya pontrene ya. Lepat. Nyansapo Kyere wadwen. ya dase. Nyansapo Kyere wadwen. oto ebe iso amame okoto didi mia. Na ya pontreni ya. Okoto odidi mia. Na ya pontreni ya. Nyansapo Kyere wadwen. ya dase. Nyansapo Kyere wadwen. ene me pesa oto ebe iso mame okoto didi mia. Na ya aboa pontreni ya. Okoto odidi mia. Na ya aboa pontreni ya. Nyansapo Kyere wadwen. ya dase. Medafo hanom na ya de nyansapo dwumade ne nyina esi ene na ye pesa oto ebe so ema ye nti no na ebe ne nyina ne se okoto didi mia to asoma me comment section honom na yenkenkan yemfa ema me ka wo se Sparklo Beauty na afenso launch Africa na eso mas na nyansapo dwumade ye de ebro hanom na ye di AC production team no medoma se na afenso cameraman original medanase that's ne ebesan so ehia me more mfi so be subscribe ewo social media handles ni nyina PAMBY TV share na for front so enya bi enhwe medin e de oba pa fia afriye.